Chemu ni nyina se ewoye atoye mantem no emu shama amensi no emu na adwadifo a wodom ewo Beposo enkanka ne ma no wo mate wo mu agumonte so ya woye ye kye wo ha nyina ne se adwa no a wotimu tonwade ne nkoye wo mo bom panifo abo a senko behwe abesi fufura na so be yensisi amomo so besi sabre empanifo abo asum nuanti ho akohia se woye ye kye ewo shama mensini mu enipa bese empem aduasanum ahanso ne aduosia na etemensini no emu watoye mantemu edwadifo a womo eto niema ewo Beposo ekra edwa a wotimu eto wade no emwa womo esanse ensuo to a ontimi nto ade ewo ho okire sa bribi asambre bejeje womo to na nsuo hunu de wode to yi eye ne senti se wanhwe no ansiesie edwa yi ama womo dia wobayo ye kire ede etia mensini assembly ene mpanifo asugbe odofun tempofra o Sunday Asia Central Region Kisi oboto Beposo Market agon kwanta boto Beposo Market na sabi Beposo Market ya de wan yetie de doma wonye ne ndi ye shamad assembly wonye ne ndi nti yenwa abepapa apa de igwe ye bako demonstration mini market fe bako demonstration no ya aka chi igwe ye ntwa ticket biom sama ma ya bako ko jan sama ma ya go na ya afi de bako ko jan pa adide abo ye ti adide abo ya nai wanusi yape ena Beposo hene nana asare bedi akon enso ni Adom Kasee etwetwe enkomo na de woka ede fa sansemi hu enie anane mapamfo no manum ni hina ya befa ye ho adwen esanda aban onyamfaso ogwanum ogigi ticket awogwanum Shama district megidi pa na Beposo gwei normal cancer ho oye cancer na yehu da kwase ebu no achal nti marankasa na no krani mene ma pamfo ne omam num hina no anyina ya fa ye ho adwen de samo obeya na no krani ahankasa ye begigwan na ya ahankasa ye siesie gwa no